Cha sempa se onsusu huhuru. Why? Kacha kwesi asempa se onsusu huhuru. Sige me pacho answer na obi behwene Kwesi. The segment is naposo. Thank you. You don't come in here, please. Kwesi. Uba muso anu abomidin. Address me. Enti menka ho. Adwuma no moyi me fe my lesson me guy. CJ sabi bia e bokode e. Happy birthday in advance. Sem koma akua boache wa yi Adom ABY. Anti nyambo china ampaye bedwa wadwuma mu ha. No ano no. Se bishop odi obloko ekwan yi enim de ABY be ye. ABY de obetimi am a public holiday. And then I critical. Na onim da obokata na mede wo komu no CJ ni asempa. Mede mo sha se wa private jet na abedru. Yes, the presidential jet is back. Oh say yeah. To share daily gather katafa to so me sana semida. Fa ko 900X EX no. Presidential jet na omo che so mampani ene atete bi ase koba so otu kwan ya wonyo mokono na wonyo mo edinante. Na usebe sabosumi sie na ekọ France Paris. Yo mokoye nsiesie ni ade. Wo mo che se nanka ye private jet ejane na so pa betumi atu kwan be se don hwin sia krompa eno no enya de wobrani ade bia bebam na efiti be se September 30th 2018 na ase enya sa by force landing no wo Washington DC na fi ho no ano na ase antumi amadwuma se de na wo sebo na ho bekwa kwahia se mpanyefo betu anamon na omode akwa na omaye nsiesie nyame adom sese ni nyina ba na wie ye ama ye private jet no ase abedru Ghana na omo chese enhwanim no so mampani akufo de ne dom no the presidential jet bekọ Germany abrochimai mu ebra wo mo ekwa akohwe ye minute security conference no eno omo de kọ akohwe nti eno so ho asem eda ye daily guide katafato so miensa nti ajebo nya abedru na o man ni CJ ka se enmanim ya na omo hwe so mo bebu ho akontantem sana ebinuma tie asimadikan wo masa ye communication gap ne beda ho no ma obi be fele na eno so na kofa nsem foforo diaba na daily guide mu no ano mede wo bekọ katafato so ensia dia wa ha no be kai se abrantie kaka ejura secheduma se na omoche se nipa bonfo bi kwachi abrantie kun no ho achi ensem e ba ye mabu ni postifo de bo ani asafo so ka ho bi na enipa mienu fa mo hye omo nkwa na miensan so prepare de mu oden pa bedwako ankasa na Ministry of Interior no eteye ya wo mo eye hwehwemu na ekwawi akire no na committee na Justice Kingsley Kumsin ya na wono eye Justice of the Court of Appeal no na oye dwamtenani wo mo wie the recommendations koye na recommendations ni mu no na ho behia se aban be pata abusua wo mo adesie mienu hiro mo kwa no na emrante ne miensa so prepare no na wasaban epata wo mo na wo hwemu a omo mu firi mu de aban na de ho dwuma dada empatasika no de kodada na enenu na delegate de bo amane ese aban de sika 1.28 million Ghana cedis na apata abusua ahodro miensa na wo mo ma prepare no na Louis Ayikpa enya 347,953 Ghana cedis. Nazif Nuhu enya 192,425 Ghana cedis. And Awa Misbao ono so enya 678,519 Ghana cedis. Enti we eni patasika abusuemi ensayina no omo saka. Ntu hwemu a Louis no ewo 30 years. Nazif ewo 20 years and Misbao ewo 16 years. Enti patasika no omo saka. Eno ho asem ewo daily guide abokraten mu me pacha won saka details bebre no awom obekenkan wo hunu sadia eko Mame fanko Ghanaian Times mu na yenyina kratafa etoso edumi edubako krata bi ba bonten ma waso afọ no ehya ma ne bo wonsem so kojo ponkroma ene de ne sa ehyase ne nyina ne se enipa binum asi hene foforo wo boko na aba ene omo chese North East region na krata kojo ponkroma ede baye no ekyese de ekoso no enya de boa eyehu edema bambosem na wokomo ne aban hyehyemu ni ade no kojo ponkroma ese nipa omususu enye so omususu de omugitu wahu de omu recognize eso no na ye overlord ewo boko eye naba asigri abubrago
azoka yo to so mienu ono no wo gine tum ya obi anim oman nim eso no na ye boko na aba enti omo makwakwata baabi enra akwakoyi ye wo hene foforo kosi no no wo mo chese emfa kwamu na ensese ba no sa sa pa na bambosem no mo epese wo mo ebiebie mu ema basabasa yo eba ne senti no ne omo aso aposifo ne asafo akwogu potem wo no mo kwakohye se basabasa yo bia ma na wo mo kaso ama wo mo tu sa na mo no ate ase se de omo ye no a threat to national security ito omo nya hye Ghanaian Times mu na mede agent e wo kratafa etoso enan enra asemi ba hena ponsa de ba ye na ye kenkan ye e wo TV anopa so aboso e wo ye no sia kase boso han no manage ye sanse ye wo ye companies ahodo ho no ma omo render services e de mo manfo na services no mo de man enkoyie wo so awuni ba bia wo complain na ekọ wo de open wo ye wo pekrompa na wo request anasa wo consent wo de ma no de be ye adwuma na se no mo chese consumers protection bill bi na wo de call parliament na parliament akodi ho dwuma enti Samuel Bugina po na yesoafo a wo hwe kire wo asoye hwe efidinwuma som wo no na eche so mo gusu a omo prepare enche bia be wie no mo de betudwa wo fie ho no na mra hye bedwafo agye atum na eno no ebeboa enti se wo ye adwuma ko na meme no wo render services said mame na maninye adwuma na wo ye mame ne ho no me wo ho kwan esa me de magina samra we so na matwe wabo so na eno na mpanyefo eche se ebeboa value for money sika na wo de sadiem no obenya so fa so wonti sika boarding koto data na abewie na che se asenwo a wo tene boko wonti fa data no enye hwe na wo sika no ase ne nyina aka ho bi se wo ye adwuma ko na wo so mame nkane ama mensuo na wo ye komsa basa so na emma wonso a wonka hwenkyira me bosome so apese metua kade a ne nyina no samra yi bade abebo ye ho ban na yenso ade sika ehye mu no edi dwuma ne nya so fa so eno so ye Ghanaian Times da bokrata mu na CJ me do ba wie e wo daily guide na ya hwede wo han mo placement na mo ka ho asem yi no so da Dr. Rekin Cancer enfoni na eda asem yi ho enti wo hwemu a ya maya cultural social no na wo mo edodo ye base 547,329 any candidates a omo register ye ekwokyerɛ ye na emunu no omo kyese 538,399 and qualify for placement. Director General Edma GS Dr. Rekin Cancer and cancer mo na oyensem twofo nhyiemu na emuno omo kyese 69.24% and omo qualify automatically no ya place omo ewo schools omo select yese and no omo pe no ya place omo ewo schools ni bakum nti no no yesa number we and na emu so ha mo chichemu aduasa ene chipo enso ni nsia no eno so eche so ma na bekwakoye self placement enti omo so qualified do but automatically no computer am post wo mo enti omo no beko akoye self placement no eno ene de da ha no bosumi ya da eto so aduo no ena mpanyifo hwenim se kwada yi nyina no ebeba be hyemu na omakoje entity ewo ye entoaso schools ahodo ni nyina mu na mede obeko adomonline.com na ehwo so de kakra aba no wahunu na okwo a wakenkan bi etuba adomonline.com a wo mo kyese ukọ Kenya ukọ Kenya abamu panyi ba akọ mrase bedwa fie na okoye no oma pamo no amana pia bonten ede ntia sade pa de ho semba ye Aisha Ibrahim ekoye ye na ye shek pad boy ye dinga na hane sede nkoda ne bi kura konfikyira omuntumi ko school no ho sem bi na asori wo Kenya na kyese mrase bedwa fo ne bi afato omo ho so no mo so okoye ne sije na ye se obi a wabu ni sa aye ne ho no eno de kwatem na se bedwa fie ni nyina no sa poverty a ekosom sa oba akonfiche na woni sika de bekoto pad no nanso o mante asenti o mo kanisi abonten so onko no ko siesie no ho ansa no asamba ho no biem an nti no ye de koso Kenya na yese wo kọ emiamia hodo bi so akwada ne de kuraba ene ko school dem sanse agana bia eni ho na kwada na nya babia yom ho ye to mu ko school Ghana ha ya o omu ko school omu su kuraba enti ne eka no an wakobutu so details of the story anka be me ehefa matenti ye ma Mrs. Labnada pa na edin semo nyina etudwa no na wo hwema babia semo esi no eye atimoda ha ya o okrom Alenza da kwasi akwa na ye mrase bedwani o watimoda wase wo kɔ ne mpɔtem won mu bi ayɛ enkronkro ahodo a ɛhyɛ atimoda ase na kwada no ekosko mu di kuraba to de CJ wa wodiem enkoyie
Enye chire kra o. Wada constituency. Wada constituency. Alexander Kwasi Akwase Wempia. Wono na ekasai. Eno anwumre ye ka ho asem wo Adom TV anwumre no nsia kase bonim. Wow. Nti modan ti na wadi akire wa wodie mu a. Nti eno so wa ha sei na taking so earthquake no kodwobo so watoto amane foreign affairs ministry no wo de ekoso mpacho ba ho ma behunu die nti a wo mo etwabo wo mo no eno so ho asem wo adomonline.com CJ kakra me de be ma wo anopai